Before a yɛbɛfa call no, wode yɛnti asɛm a nipa no a na ɔwɔ hɔ no asɛm no si yɛ no n'asɛm, ne account of what happened that day, yɛntie bi. Ɛyɛ awerɛhosɛm ɛna yɛate no ɛnɛ on the second asɛ on the first, ɛnɛ on the second. Yɛde yɛnim deɛ yi, Asante Kɔtɔkɔ ne Nsuakyerɛman, Asante Kɔtɔkɔ ɛso kyɛ Nsuakyerɛman bebrebe. I don't think sɛ Asante Kɔtɔkɔ ne Nsuakyerɛman ɛwɔ problem bi yɛ dɛ ɛwɔ hɔ. Na nea bere a yɛdu Nsuakyerɛman no a yɛwura stadium hɔ no, yɛbɛtea ne sɛ pole no ɛno wɔnhwɛ bɔɔl no bi, pole no ɛwɔ sɛ nhwɛ bi baako fɛn sɛ bɔɔl no deɛ yɛde yɛdi ate akyɛ. Woko ntɔkwa kakra na wafa agorɔ kakra. Nti ɛwɔ mu a na mede guy bi ase yɛko ntɔkwa kakra na yɛfa agorɔ kakra na mbusa nsa adeɛ na ɔso this week pole akɔtena Lawson TV akɔka sɛ Nsuatrɛman bɛ Hearts of Oak bɛweɛ deɛ Nsuatrɛman nwe na wɔnya sika. So wode nka yɛ agorɔ o? Agorɔ, ɛyɛ radio show sɛ ɛyi Hearts of Oak bɛweɛ deɛ ɛnyɛ Nsuatrɛman nyɛ dɛn ɛnwe na wɔnya sika. Nti yɛkɔ no nyinaa na Pole na ɛyɛ target but wɔn nhyɛ da nyɛ dɛn ɛnnim no. Nti wɔn de TV no so wɔn hu no no ɛna ayɛ target. Ɛna agya yɛ startee game no nkakra nkakra. Nti yɛ startee game no yɛse Kɔtɔkɔ team ni ba bɛwura mu no, confusion yɛ dɛn esi. Yeah, yɛ yɛde kan post saa video no. By no deɛ meka sɛ m'ani yɛ dɛn hu ya. Yeah, wohwɛ mfo atiatia wɔ hɔ nom, yɛde kan post saa video no. By deɛ mehu yɛ na Kofi, mentwa ntorɔ nto obia so nni biribia wɔ abrabɔ mu. Ewiase obi abɔ ne bra, wokɔ gu n'anim ase a, ɛde nnome na ɛbɛyɛ dɛn? Ɛbɛbrɛ wo. Kofi yɛbɔɔ bɔɔl no maa first half, ɛna yɛn ankasa Akwasi Appiah legend, wɔne Nana Apenkra ɛyɛ wɔn adwene sɛ as usual, Ghana deɛ wɔ ha baabiara sɛ yɛbɔ first half wie a, ɛyɛ sɛ ɔkɔ dressing room kɔyɛ dɛn? Ɛkɔ kasa kyerɛ boys. Wɔn kɔ no, ɛna supporters sɛ wɔn mma wɔn nyɛ dɛn? Ɛnhu attorney no mu. Ɛna Kapito ne Nana Apenkra yɛɛ dɛn? Ɛbaeɛ. Nti wɔn kɔɔ recess no baeɛ no, bɛyɛ 2 minutes time, yɛrebɔ bɔɔl no, ɛna foul baeɛ. Kyerɛ Dwamena ɛna foul Osei Bonsu. Nti ɔfoul no wieɛ no, ɛna Kyerɛ Dwamena kɔgyina bɔɔl no anim. Ɛna Osei Bonsu bɔɔ bɔɔl no yɛɛ dɛn? Ɛde bɔɔl no. Wobɛbɔ quick play, nti ɔnnya ama ɔnyɛ dɛn? Ɛmmɔ bɔɔl no. Ɛna ɔsan yɛɛ dɛn? Ɔsan bɛgyinaa bɔɔl no anim. Nti ɔgyinaa bɔɔl no anim a na yɛhu sɛ Osei Bonsu ato ne bro. Wato Kyei Dwamena bro. Ɛna ɛne Gyasi Blake mirika na ɔbɛsɔ Osei Bonsu kɔn. Nti ɔsɔɔ ne kɔn no deɛ, yɛbɛhu ara sɛ supporters no to jabs ɛfiri hɔnom yɛ dɛ ɛbɔ play. Nti Kamala na ɔda pole no so, yɛnhu deɛ yɛyɛ na obi ato adeɛ ayɛ dɛn? Akɔbɔ no. Ɛneɛ Kofi yɛse nsuo boa nsuo, wose nsuo pampam o. Kamala bɔ boys no wɔ park no so papapapa. Player goalkeeper no o. Sɛ ogyina hɔ yɛ bɛrima. Ɔyɛ bɛrima. Ɔyɛ giant. Nti ɔno wɔka nipa mmienu bom na wato buro baako na nipa mmienu mo yɛ dɛn? Mo da fam. Nti nipa mmienu bi agye one blow. Nipa mmienu bi agye one blow. Nti yɛn ho deɛ ɛna yɛhu sɛ wɔn team manager efiri hini firi hini firi a ɔno nso abɛsɔ Kamara mu yɛ dɛn? Ɛɛto ne blow na ɛnɛ Kamara yɛ dɛn? Edwa gu ne so. Video no wɔ abɔnten. Nti ebi wɔn sɛ Nsuatrɛman supporters ne nyinaa yɛ dɛn? Ato agu Kamara so a ɛnyɛ Kɔtɔkɔfoɔ boys no so yɛ adeɛ na ɛnoa mu nyinaa one to one. Ɛna Honourable Aduasubafoɔ wia wosii fam sɛ wɔ kan me supporters ne MP no down. olusu yɛ no. MP no olusu yɛ no, wosii fam sɛ wokɔ wokɔ kan me supporters ne down. Enti wokɔ kan me wɔn down no, wofra Kwasi Appiah sɛ ɔnyɛ dɛn? Ɔmmra. Ɛna supporters no twum mu pole mu na me koraa me kaa bi. Ɛna me sɛ Akwasi, ɛdeɛ wonsi fam because MP no bu a wokɔ first half no a wokɔ dressing room no ɔso ɔma wonkɔ. Adɛn nti na sɛ confusion aba wo na wobɔ wɔ mu nhwɛ na wonyɛ dɛ ɔnsolve wo problem? Ɛna ɛneɛ yɛ ama Akwasi anyɛ dɛ ankɔ. Nti Akwasi ankɔ no ɛna ɔsolve ne problem no. Wɔɔba no ɛna Pole hyia no ɔbɔ steps na abɛtena baabi a ɔte bi ɔne me te MP no anim pɛɛ. Nti wɔbɛtena ase na Pole se chairman ya honourable yɛ ama no anyɛ dɛn ankɔ. Ɛno ani o, Kofi na ɔna di nkan sum Pole. Ɛna mekɔ mekɔ su mekɔ so Pole sɛ Pole woba wei a ni kwan sɛ ɔyɛ dɛn ɔyɛ saa adeɛ no. Ɛna ɛkyekyere yɛ nua no. Kofi yɛn ho deɛ yɛyɛ. Nsuo bu ase nsuo pampam. Sɛ ɔna bo wɔ boys a ɔde wɔn yɛ dɛn ɛyɛ adwuma. Ɔna bo ne boys. Ɔna bo ne boys. Ɛna ntɔkwa gidigidigidi yɛ pata ne yɛ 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 sei kyinkyinkyin ara kyi a honourable ne sɛ ɔma Pole nyɛ dɛn ɛnhwɛ bɔɔl no bi. Ɛna yɛse daabi yɛne na ɛbaeɛ sɛ yɛde no kɔgyina baabi koraa na problem yɛ dɛn ba a yɛbɛyɛ ne dɛn. Ɛna yɛyɛɛ ara ne ntɔkwa no yɛɛ dɛn ɛto twaeɛ. Ɛto twaeɛ a na honourable no akɔgyina pitch no so. Ɔgyinaa pitch no so a Kofi na ɔpɔinte pɔinte sɛ ɔnim boys no number nti ɔyɛ a na wafrɛ wo. Nipa asom asi ɔhyɛ black wobɛhu ara sɛ boys no abɛyɛ dɛn abɛtu agu wo so. Ɛna yei na yei na yei na yei. Still wɔn abo no nte ne ho ase na wakɔsɔ Pole ataadeɛ mu sɛ ɔmma Pole nyɛ dɛn? Ɛnhwɛ bɔɔl yi mpo mpue. Enti Christopher Damenyamo ne Twummo ɛne Nana Apenkra mu nyinaa fata wɔn abo no sɛ daabi, ɔyɛ akwadaa. Me koraa Kofi, mmerɛ a saa adeɛ no baeɛ no, me koraa me ka kyerɛɛ Pole sɛ pa wɔn abo akyɛ wo, bɔ baabi a adeɛ no aduru no, adeɛ no ayɛ dɛn? Ayɛ nyan. Ɛna me a me gyina ne nkyɛn na obu nkotodwe ɛna ɔpaw hɔ na aboa kyerɛ. Wole bu nkotodwe paa Oh me se wo Kofi, me a na me gyina hɔ nom, Twum gyina hɔ, Christopher Damanya gyina hɔ, Alex eh. Regional chairman. Regional chairman Solo, ɔmo nyina wɔ hɔ na Pole yɛɛ dɛn ɛpaa kyɛw. Yɛ deɛ yɛnim sɛ asɛm no to ayɛ dɛn atwa. Nti Kofi ɛyɛ a yɛ a na yɛn nyinaa yɛhwɛɛ sɛ ɔmo startee game no players no ako awie nti ɛsɛ game no yɛ dɛn ɛstarteɛ. Ɛna yɛfaa adwene bi sɛ ɛneɛ game no astarte no deɛ supporters no adwene yɛ dɛn ɛwɔ hɔ nti yɛnyi Pole nyɛ dɛn ɛmfiri mu. Ɛna Baaba di nkan ɛde Pole yɛ dɛn pie. Yɛtwaa mu wɔ MP no anim Kofi sɛ ɛwɔ lay ambush ɛwɔ abɔnten. Enti girl bi ɔmo frɛ no Adwoa China ɔno na egyina ɔmo main gate. Sɛ yɛ so ɔna frɛ gɛ boys no ma ɔmo yɛ dɛ ɔmo baayɛ. Enti Adwoa China. Adwoa China. Ogyina gate ɔmo gyegye sika. Ogyina dabi ɔno ogyina main gate no a menfa sɛ yɛfa ɛde yɛ dɛ epie sɛ ɔmo VIP no. Baabi a team no team bus no kɔ Ahaa ne ɔmo koraa deɛ ɔmo wɔ far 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 far. Okay okay. But baabi a VIP no wɔ no ɔmo saa wɔ another main Another gate entrance ɛwɔ okay. hɔ a Okay. yɛpie. Enti yɛpie ɔmo pie no baaba de no pie yɛ no a yɛredi akyire no ɛna gɛɛ no ɔbaa bɛsi ɔfaa boba ɛna ɔtoeɛ nti ɔtoeɛ no a pole kotoeɛ no ɛna ɛbɛhu sɛ boy no ayi sekan ɛna twɔ Aish. nti yɛyɛ ne sɛ pole sɛ wawo me sekan nti yɛkɔɛ na yɛyɛ yɛ dɛ ɛwɔ hɔnom sɛ ɔyi sekan no ne na boys no yɛ dɛn ɔno ankasa boys no a ɔno ɔmo nam ɔno hu mɛnyi sekan no mɛnyi sekan no ɛna twɔ nti yɛte sound a ne sɛ pole sɛ wawo me sekan ampa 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 yɛnhwɛ a wɔwɔ ne ha sei N'akoma ho. N'akoma ho ɛna ɛrɔhyee no eti pragea ɛna baabi a mo ve ɛɛ technical team na baabi a ambulance no sie no ɛne baabi a vip no wɔ no emu twe egyina si ɛfa pragea na yɛde pole tum na yɛde no kɔ hyia ambulance no ɛno kɔ ambulance no ba kɔ a boys na prevent ambulance no sɛ ɔma no nyɛ dɛ ɛma na gya boys boys ɛne kurom ɔfoɔ bi na ɔmo yɛ Nnipa papa no, wɔn kaa ho na yɛde Polly hyɛɛ pragea mu na yɛde no kɔhyiaa ambulance na yɛde no kɔɔ ayi hospital, Nsuatrɛman. Enti saa kwan mu no ara na ɔyɛɛ dɛn? Kofi, boy no ɔyɛ expert. Yɛde wɔɔ no no. I'm telling you, ɔn sɛ wokura biribi twa wo seesei ara no a, mogya bɛgu fam. But wei wɔwɔ kɔɔ ne mu, enti mogya no yɛɛ dɛn? Ɛnwini guu ne mu. Nti wohu baabi a Polly tɔeɛ no a, wonhu sɛ blood ayɛ dɛn? Ɛgu hɔ. Ɛna agya, yɛde no kɔɔ Nsuatrɛ hospital. Nti eduu hɔ no na kyerɛ sɛ Pole ayɛ dɛn? Agyae mu. This is why the MP, former MP was arrested and former minister was arrested. Yɛntumi ntena ha mmua. But this is an eyewitness account. Biribi kɔkaa papa. Mmom eh, papa no ɛgye grɛdɛ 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 grɛdɛ. Biribi deɛ kaa papa o. Tie. Biribi deɛ kaa papa. Something happened and there was a reaction. Or there was an action to the first action. Biribi kɔkaa papa. Ba papa ne nso ɔsɛ ɔbɛgye grɛdɛ no ɔgye grɛdɛ grɛdɛ grɛdɛ. Ɛna ɛde nipa kum ɛde baeɛ. Onua 95.1 FM yɛdwene mo ho.